Mepakyɛw, mewaree owura bi a yɛfrɛ no Mister Ike Twumasi. Me ne no tenaa ase no, na papa no, sɛbio na ɔkyerɛ adeɛ, but na ɛmu nyɛ saa. Nti me ne me maame na ɛkuta no saa. Nti me koraa meka kyerɛɛ maame sɛ, Tikyani a me ne wo te na bosome bɛso biara wo se yɛntua me ka deɛ, mentumi. Na me maame saa ma ɛnyɛ hwee, kakra nkakra, woadi kan awo baako, nti wo deɛ wo ne no ntena. Nti me ne no tenaeɛ ara ne no nyinsɛn woeɛ abaayewa. Nti ɔpapa, na megu ne so sɛ ɔnkɔyɛ me ho adeɛ, na ɔpapa sɛ me so meyɛ Presbyni na m'ase yɛ Presbyni nti menhwɛ ma montena mpene me nti kɔyɛ ne ho adeɛ. Ampa ɔyɛɛ me ho adeɛ nti yɛne no wowɔ mu ara na ɔnyaa kwan kɔɔ university. Na na ɛden nti me maame no ara na ɛhwɛ me saa. Ɔba a maame no ɛduru mmere bi koraa na sukuu no ɔregyae nti me maame na ɛka kyerɛ no sɛ tikya kɔ na baabi a waduru yi so wogyae a woabɔ ka agu nti kɔ. Nti me maame nso soo ne mu bi na ɔkɔɔ sukuu no. Ɔba a me maame na ɛhwɛ yɛn saa. Me maame sɛ tikya me ba baa koro po mempɛ sɛ daakye me wuo akyi n'ani bɛbere nti na meboa wo no. Ɔse Martha mate. Me maame yɛ ataa nti yɛfrɛ no Martha. Ampa papa yi ɛnna mu ara na mesan nyinsɛn wo me ba ɔtɔ so mmienu. Mepakyɛw ae. Nti ɛmu ara na ɔwie sukuu no. Ɔwie sukuu no ara na me maame firi mu. Nti yɛ transfer no kɔɔ. Deɛ waguo no, ɛno ara na wotwa. Sompa, sompa, sompa. Deɛ waguo no, ɛno ara na wotwa. Sompa, sompa, No sukuu sompa. panyini no wɔkɔ a na ayɛ sɛ wagyae nti ɛduru biribi ma papa no bo fui sɛ ɔnhwɛ no na mesɛ master hwɛ no na me me deɛ deɛ ɔmu susua Papa no, nti mepakyɛw maame bisa na ɔwɔ yi? Mepakyɛw wɔ Nkoransa ha yi a. Ɔte ase? Mepakyɛw ae. Ɛdeɛn na asi? Deɛ asi ne sɛ Kwan a afei na ɔde me nam so na ɔnhwɛ me mma no, panyini no wiee sukuu, ɔte hɔ saa, ɔmmue akwadaa no akɔ, wanya kunu, me ara na mehwɛɛ no. Ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu no so, na mese masa, me mma Esther ntena fie, wɔbɛkɔ sukuu. Nti me, metɔn me container, me nso meyɛ bodwa bodwa kakra to susu wɔ Pentecost. Nti mɛ, mede bɛgye loan. Metɔn container a mede sika no ma Master gye na kɔpɛ sukuu kwan, training college na Esther nkɔ. Wobisa no sɛ, Esther, training college adeɛ aduru obɛtumi akɔ? Na mese, ah, wo a wobɛhyɛ akwadaa no nkuran no, sei na woka akyerɛ no, ɔbɛkɔ. Papa no ɔte ase? Mepakyɛw, ɔwɔ hɔ. Ɛdeɛn na nti na wode no baeɛ? Enti ne nyinaa mu mahwɛ akwadaa no sukuu. Wɔn se nipa no koraa ɔyɛ kunafoɔ bi a. Wahwɛ sɛsɛi akwadaa no wɔ ne fourth year wɔ Bimbilla, obi na ɛboaa me na akwadaa no Wo ne kɔɔ papa no sukuu. awadeɛ no wɔ hɔ? De agu. Na kwan a ɔde me nam so na mese menware no bio. Ɛna moagyae? Ɛna magyae. Ɛna me mma wɔ fie hɔ, nti baabi a me mete meretu akɔ me maame fie. Enti wɔde akɔto m'abusuafoɔ anim sɛ ɔno ɔreware nti fie no a me ne no asi no mma ɔnsi, mensi hɔ. Na mese ah, me mede nkwadaa no nti nka menyɛɛ m'adwene sɛ merepere fie no. Na sɛ saa na woaka deɛ a, wowɔ sika de ware deɛ a, kyɛ dan no mu na fa me deɛ ma me na memfa mma ha na memfa nkɔtua me ba no school fees. Deɛ ɔdi ɔno akyi nso so, ɔno nso so awie a wɔte fie. Na sɛ wontumi nhwɛ no na sɛ wode ware deɛ a, ɛnneɛ Na hyɛ kyerɛ dan sɛ no. dan no a wo ne no, wo ne no na ɛsii dan? Me ne no na ɛsiiɛ. Dadeɛ koraa a meyɛ kɔsi animu, me ba no baako ayi ne ɔte fie. Ɔse ɔnhwɛ no. Ɔnhwɛ no. Na papa no yɛ adwuma? Sese deɛ ɔkɔ pension na ɔwɔ education. Ɛdeɛn Sese nti deɛ na ɔse ɔkɔ ɔnhwɛ no? Menim ɔnhwɛ Ɔse deɛ. ba a wobaeɛ no sɛ dan no Dan no nkyɛm. na me deɛ ɔnkyɛm na ɔmfa me deɛ mma me. Maa join ne case no atu ahyɛ da yɛbɛsan atra so because yɛmpɛ sɛ yɛbɛyɛ no toro ka. Asɛm wɔ mu paa sɛ sɛ yɛfikyiri mu na yɛhunu baabi a nokorɛ no da. Enti. Ɔno deɛ ne deɛ ne sɛ me ne no nna. Ah na adɛn wo nso adɛn nti na wo ne no nna? Mama, bɛrima a me ne wo te wotɔ samina koraa. Wode asie. Ɛduru anadwo nso abɛka. Wobɛka ahwe. Na saa a ɛbɛyɛ ye. Ɛnyɛ ye, wode yɛn tiri hyɛ. Ka monnim, meyare a wonhwɛ me, wonyɛ me hwee. Na saa a, ahokeka bɛn na menya ama wo? Wonnya ahokeka da, nti wode anya ahokyerɛ. Saa koraa wobaa no na wamuna. Wotwa mu no a, ɛno nso n'asɛm. Nti wodeɛ.